area business for me and another I'm good with me after with me so like with me so subscribe one at the moment now abonnent me with this channel they have a great Kotoko speech so and then you the organizers I'm trick Asante Kotoko so we are Asante Kotoko beat me another that much a trick I'm trick Asante Kotoko because me who say emra nanka was Asante Kotoko mpanimfoɔ gyae agorɔ no akyi anaasɛ ɔmo gyae akɔnto no nti na wɔ sɛ saa time a all the players no ɛntumi ɛnya ɔmo visas no ne ga nipa sɛ nkɔmɔ ɔmo embark on such journey but sɛdeɛ mpanimfoɔ no ma ɔmo sɛ anaasɛ organisers no ma ɔmo te aseɛ sɛ kwan biara so no other players no betumi anya visa no it was na Asante Kotoko mpanimfoɔ no ɛntumi ɛlook smart na yɛ ada no ɔmo dada mpanimfoɔ no ɛma Kotoko other players no 9 players no munya visa no anaasɛ visas no ɛtumi de kɔɛ ama yɛ sɛ emu mmienu nso ɛtumi adwane ɛyɛ smart no wɔ nua a wɔfiri Sudan nso adwane wɔ hɔnom no nti organisers no mmom aha Asante Kotoko ɔmo de animguaseɛ in the first place about visa nsɛnsɛm animguaseɛ ɛtɔ so mmienu mmeranteɛ no bi kɔduru mmienu nso adwane ɔtɛ ɛyɛ embarrassment ɛde ma a club like Asante Kotoko ɛwɔ hɔnom nso so nti sɛdeɛ organisers no ahyɛ ama nneɛma ayɛ basaa ɛde ama Asante Kotoko ɛwɔ hɔnom nso so megye di sɛ ɛntwa yie sɛdeɛ nneɛma ɛsi kɔɔeɛ ɛde ma Asante Kotoko ɛntwa yie ɛwɔ hɔnom ɛyɛ a ɛni kwan sɛ nanka Kotoko mpanimfoɔ ɛsosɔ so but sɛ nti yɛnya no sɛ ɛyɛ Ghana select side no say if I am going by the what the IMC no or communicate and I say a statement on out and say Kotoko take part and I say actually who's a Kotoko players no ejamusia can be this means that Kotoko company for no you can say omokas in biara ye jitum and I say ye jidi because among some of the statement about want to say Kotoko take part they say and they no say that and some around any internet and so no say Kotoko about joining the Ghana select side no na almost sa can say Kotoko company for no so you know amount me amfa or see anyo yo ama Kotoko supporters any hunger any Kotoko chita for you na say omo are disappointed almost supporters no big time tea I was almost me edu bosses so I mean said the concern can have players no between AC Akandama as an business Messi kind say the so-called Ghana select side very very worried honum say a club Asante Kotoko na Kotoko abe a mockery and I say laughing stock honum so then go first just Kotoko therefore and any idea what say a hard dream me say entry honum I'm not telling you Johnny and so man mobile Ghana in nation the Kotoko the nation Nina I am of it let's say Kotoko the motor going to do one more now most so person buban no say that you been penny for and sat be so team na the mountain any day I trade ye crop or honor so no it you know this whole issue about the tournament to US trip no and more Asante Kotoko the degrees as some Kotoko Eliku like a laughing stock people ridicule Asante Kotoko here and there at my dear club Asante Kotoko. Look at what is happening to my dear club Asante Kotoko. No, I tell you cry and tell you I'm penny phone so far and I want to come a trick and I'm penny phone trick Asante Kotoko. A trick, it is just a trick so that say other players near the service and obeying that they know say other players need their business no ampany ampa so omanya so nti number say Kotoko other teams no Kotoko players no omukọ say be am betumi every team they like Ghana select side say the almost see a kind of mountains no so pepe na ko but
shame de ma ekuo no ma asa ekuo de sɛ Asante Kotoko ɛyɛ shame de ma yɛ papa sɛ yɛtumi ma yɛn ho kwan na ayɛ Kotoko mpanimfoɔ no ɛntumi ɛnlook smart ama saa all this kind of atɔyerɛnkyɛm anaasɛ animguaseɛ wei abɛto Asante Kotoko ɛwɔ hɔnom. Saa time no na nka players no other players no anya na wɔsɛ nka na wɔtwa trip no so ɛbɛtɔn baabi but mpanimfoɔ ebubu new nkɔmmɔ so mu bubu sapere wawa udum nkɔmmɔ so mu ayɛ a ɔmantie a ɛyɛ nɛ sɛ nsɛm akɔhɔrɔ Asante Kotoko. Deɛ yɛsusu yɛwɔka ɛna nwummerɛ nso Kotoko mpanimfoɔ ade bi wɔ hɔnom a motie yɛsusu ntie no wɔde kɔpɔ ho ebi ani o bia no players mmienu akɔdwane ɛyɛ animguaseɛ de ma Kotoko. Mede mo ase, Timothy Mahwɛ. Shalom, peace, bye bye.